Update on And you know, Antoa because they Chieftaincy. And the Antoa new update in the bro. And I don't think for Kotokohene and Asante Mine, Kumasamai Tenase. And Nasini Nani say a year Antoa, you know, Sebi, no. I don't think for Educosia Patem. And we see a Patem, you know. I was saying with the Babachi, no with the Patamusa, a Bayra. Now on best in Shire, da, or Baba Soft and Massage Santi. Now I don't think for Quay, Bibia, you want to have Bibia. Or more, I don't think, Edwin Jomo. I don't think if you know Moana, I have brand take quite different too much Dante. Or no so, a Cambusian Hubi, a fan baby. And so I can see a year there, Busian for Busian for no. Abusian for Busian for no. Eden BBC. Eti egosi se eye tumasidante e kan otun fontam egu adontin foso na abakose mu no eye na makomhene ono ne ba ne yewura ofenso na asetu enti otun fo ofra makomhene agya preko pe onu da abakose sitie no sebi yewura ofenso nso asoma naja se naja nkodi dwuma se emre no na naja tina hemfia na okanta magu no se woni hutumi ono nso na ne ba eyo ofenso na asetu na asoma ne se agya kodi dwuma se ebremi ene omo yemu ama me yemu ama ne ebia firi ho omo beto Kotokohene anim Kotokohene sin danu sem atudwa na Kotokohene se tinfo edi animu di abrante kwa no eba obinso anim opinso ma ne begina bedwam because opinso o ma obia anim asem nkada se maka jo se otumfo se etu se otina na bedwam na odi asem a obia ka bi o ma obia asem nkanimu abrante nso be ka asem a se bi wo o se eye opa abusapanyi ofori wafo bi ile waye sei kwadu bebilebi opem so se etimu nim se bibi se wo ho ena ma na di abusapanyi na du za pempenso sei asem no so se amamani amane eni asantesem wo ho hye eye antoan panyimfo asem no so wafo bi ile ankata no ye brante kwa no anu abusapanyi no na wo se mo di betum panyimfo nim na panyimfo ka mo asem yebusa antoan panyimfo bi ase meto nanim emeto nanim entinese de twuma dam tekan ye no entam no kan entam hunu na madam meburu opemso ogina ne tumi so e ka se sa se ni na ye nsem a ono opemso otete ye na na enso opese abusuafo ni empanyimfo beka na so obi ani wa woka ye na nye na opemso no de na no atoso a ye de na si apatam na beka ntam tintam na waka ne entam hunu nti abusuapanyi ofogu feri yayiwu abusuapanyi mesi de nyame ahira no otamfo ntimi nya ne hweda eye wo na wo so di anto akonya eye wo na wo so di anto akonya na wo sesi anto efiso na nim anto afo se bi yale ona nim yale enzo obi ti baabi na o kantam na o pepper spray anto afo mu nim huni anto afo eye anto afo ade se na ye wanto ades na krobo active mu nkura shantoa mu nyina ye fene e mane antoaman nyina ye ne ehuni ebize kwabrefo yente saa kwabre de yewura opemso na setu si antoa so nyama ye ne dia enyama na ye ne dia eze bi se bi onu nyama ye ne dia no e de na wo de nyama bobidia o se won kwata akonya so wo fo bi dia wo bewu afi akonya no so yes ebize akonya de wo kodi na friends say bone won ho a wa na abeja ho akọ wana be jama ko because asante akonya de eye bosom kese a wufia so ye ni ya obi abedi so I am 20 because heat e da masibebre